Sofo owusu bempa uwo bibi ya ye esanse sunsumu no ya keji ewo spiritually on the 3rd of November hwensesan okran nyame beje uwo na nyame de wahye ahomo ne ensa no enye yale bi ena wo be yare ena ekoyi nemu obone edru asafo awrade anim nti ekwan abeda wo ho on the 3rd of November osoro hwensesan nti uwo bibia kosoaye ebia nyame beye wato ama on the 3rd of November ode wo kra ebechew ubone edu asafo awrade anim nti ompaye aye echiwade ewo awrade anim Isaiah koye no na misale na tekasa se ome kanchire Ezekiel se odi mfie bi akaden ne mfie nti sofo owusu bempa sofo akwasi memedi akwasi nti mikasa with boldness without fear a point down. Abusunya senior Melchizedek ayes of penny akumase and will be the whole and now within the Juman Abusunya for some time now no where so penny after a day see revenue to pass we pa ya abinia being now the edisem by the follow watchers or no and then yami ayisa and someone at the action Abusunya a be a cocoboya or they want to be so a 10 year come say wo use of penny usu bempana this time around and come share senior Melchizedek at the other to join revenue usu bempa one year in some months if you say next month in Maria na ankwa akoye papa amfa ma reverend usu bepa watchers nyame ebeje ne nkwa e de free nsem mama akwaba e de abatu maji esun maso so first time nia obemi subscribe button so ya kai so de be on be ka ho se na be na upload ni to on the first person ya won sa ebidi kan aka na busuya se ye body ransom no ne de nkomo a obopie mu e wo kumase de ho e na senior Melchizedek wowo na ne abusuya se senior Melchizedek enya so no phone kwa de kame se reverend usu bepa nyame de na ne so kwanhwefo ama no ya wo no e na ehwe ne class so benya be nyina no what the ensem at the bar if I revenue was Papa watchers, Yami and the dance idea in Semina at the Chenabusia, Ayana idea and some more the bar if I revenue was Pahono, a more and shed any the papa, a be a cocobo, a be a 10 year. Now, this time around, a cinema Melchizedek at the Baba to Jar a year on the 10th of November, Yami a year and said, Sir Revenue was Bempa, I want some man say be a 1 year, or Japadi or person or the end of 1 year. O be a person or ya, sad time ya na grace for the demand. Sabre ya na 1 year no person o ye be if say 10th November na busuya senior Melchizedek HS and ya dia e bepa reverend usu bempa nyame e beto nsa afre na wo kire mu se ne nse nyame e beto nsa dia reverend usu bempa no ye ne ne ye boni bi a wo ye no eno na adu nyame se kwa ma reverend usu bempa ne mpa ye aye chiwade e de nyame sei e na o kire nsim no mu esifai Die osoro ebusu e kanie hwensesan wiem efa sofo owusu bempa ne nkwa nyame e de ahye ahonwonensa on the 3rd of November sofo owusu bempa uwo bibi ya ye esanse sunsumu no ya keji ewo spiritually on the 3rd of November hwensesan okran nyame beje sɛdeɛ onyankopɔn enam ɛyɛ Isaiah sokɔka kyerɛ Hezekiah sɛ ɔnhyɛ ne nsamanseɛ ɛwɔ the book of Isaiah chapter 38 verse 1 ɔsɛ wonyanka na owuo ɛna obɛwuo wuo na nyame de wahyɛ ahomo ne ensa no ɛnyɛ yale bi ɛna wobɛyare ena ekoyo nemu obone edru asafo awrade anim nti ekwan abeda wo ho on the 3rd of November osoro hwensesan nti uwo bibia kosoaye ebia nyame beye wato ama on the 3rd of November o de wo kra
ebechew ubone edu asafu awurade anim nti ompaye aye echiwade ewo awurade anim nti Ghanafo eye Kristofo ene Muslimifo ebekoso abompaye medie migusu edimano se nyame nyane hye ahomone den ensa nti ebia nyame ebekasa sedie ohene no ekan se erade kaide den maye nti se ono fe se obetimi ni nyankopon akasa fine Isaiah koye no na misale na tekasa se ome kanchire Ezekiel se odi mfie bi akaden ne mfie nti sofo owusu bempa sofo akwasi memedi akwasi nti mikasa with boldness without fear a coin down on the 3rd of November no will be here na ye because nyame ebeche ukra Entabusia senior Melchizedek nensem no na yakakuti edi abano na Ghanafo kyerɛ sɛ ensem bi se no ɛyɛ na ano ɛyɛ hye enti we ne betimi aba sɛ Reverend Usubempa ɛbɛyɛ a wɔma policefoɔ asonte sɛ sei ɛna papa yi edi afa no sɛ ne ɛbɛn na se wɔkyerɛ bi kosi a ebetimi enye obi ebehold no responsible fi sɛ ɔde kama ebesi w'anim na wo ba bɛkyerɛ date a obi edi bewudi abusua ano ɛyɛ hye yie pa ebi so kra kyerɛ sɛ yɛ wɔ man mu ha ena yenya IDP bande share embra editi asa enima we nyina na anu ye krampo a ye mampeni John Dramani Mahama eba abanya so na ne kosi ye August 6th no eno nam so ema wo so ede hihye bi ba bonte se wonya edi ye sem bi difa wo bia ho wo man ni mu a fabra office na Reverend Usubempa enye ni paketo wo man Ghana mu ti se wonya ne ho edi sem bi se ya ebeye sa ode be channel afas arena ho na se bia ye mampeni eyidi esi ho se ye mfa di sem nyina embra na se ba sa ode betusu se na Ghanafo ebisa se aso sa asoe na mampeni eboye ede ma se ye de ba review ede afa prophecy hunu sa asoe ne se no enye adwuma bi ma na busua mese se wo so obegya wadwe nkyere e wo comment section ho ede ama me na afi wo mi subscribe button so e too much e ya kai se ode be on the account se ne be na upload ni to from the first person ya wo sa ebidiki aka all the social media handles so ko a too much GH o subscribe no like no share na afofo so enye bi ahwemedin e de dark gold ye be se